Se wohwe akonfu yi abosom asi won so na nya gori. Akonfu yi Mr. enya akonfu na wo TV so na wo se fasika beje sika no dabi. Eyi de oyekro akonfu. Mr. Sani ameka na wate ase signboard po oni bi. Obebisa se na den na woye wa ha. Ene adukrum akuyapemfo atere sumankwa hene. Na yeka sumankwa hene a eyobi a ohwe sunsun mu nsem. Mr. wate ase. Nti ene ena oba besue akere krowura ahunu abobrimosu odumja otutu ababi oteso anum. Na dukrum panifu se yuta won aba no okoji suman anase okoji ndurubone ba kronim. Enye se ode be yade pa na mmom ode be yense hunu na eniema esu ni mfaso wasandi dibone. Mr. Sawati ase nti wo kire sumankwa hene yi se sa adwumadi no ehye ne nsa obehwe sunsun mu niema na adwuma no esu yiye endafam enya goli. Mr. Sawati ase nti yenhwe bre a oba ya oba besu ya kire krowura no. Yebre a akonfo no chia mpanifo ansa na sumankwa hene abesu akire yewura. Na oba akuyapem anasa oba dukrom akuyapem a akonfo na wo ha no wo chia wo de wonsa benkum na echia. Me chia the left hand na wo so the left hand echia hon. Na sempo wo chia wo na wo hye wrist watch a won chia wo age wayi afi wonsa. Nti wo chia mpanifo wie no na sumankwa hene ebesu akire yewura.
afei de ansa na sumankwa hene besua no yemfa fonton from asabako infase na afei de yentu aso. Afei de sumankwa hene eba besua akire kurowura nti yenhwe na esi wa ha. Afei de wasua wie nti ye wose yeyi apaye mano anase amane ni amamren kae na aka no yeye mano.
Sumankwa hene asua awie afede na wose odi asa kakra